Nyom aduasa nwɔtwe. Awurade, ntwimanim wabufuo mu, na ntwima so wanibere mu, na wagyan awowo me aka mu, na wonsa aduru me so. Wabufuhye nti, ahoɔden bi ni me honam mu, me bɔne nti, nkwawosan bi ni me nnompe mu, na me mfomso aboro me tiri so. Ɛdɛn me so sɛ adeso aduruduro, makuro bɔn na aporo magyimisɛm nti, mapompono na mapu akora. Damu nyinaa mede awerɛhoɔ menam fofo, na ahyehyekuro ayɛ masene mu ma, na ahoɔden bi ni me honam mu, mahodwo na mabubu pasaa, makoma apenesie nti mesum denden. Awurade, deɛ mepɛ nyinaa da w'anim, na mapenepene nhuta wo, makoma bɔ peri, mahoɔden atu, na m'ani wahan mpo nni me ho bio. Madɔfo ne me namfo afiri me haw no ho akɔgyina nkyɛn, na mabusuafoɔ gyinagyina akyirikyiri, na wɔn a ɔhwehwɛ me kra no asum me mfidie, na wɔn a ɔpɛ me bɔne no ka me sɛyɛ ho asɛm, na wɔdwene nnaadaa asɛm da mu nyinaa. Na me deɛ mete sɛ ɔsotifo a ɔnte asɛm, na mete sɛ emumu a ɔmmue n'ano, na mayɛ sɛ onipa a ɔnte asɛm na n'anum nni ntuatua no. Na wo Awurade na m'ani da wo so. Awurade, me Nyankopɔn, wobɛbua, na me se, mma wɔn ani nye wɔ me ho, na sɛ menan watiri a, wɔanhoahoa wɔn ho wɔ me so. Na mereyɛ mahwe ase, na meyia wɔ m'anim daa, na meka me mfomsoɔ, me bɔne nti me werɛ aho, na matamfo ho yɛ wɛwɛwɛ, wɔn ho yɛ den, na wɔn a wɔtane me kwa no dɔɔso, na wɔde bɔne tua papa so ka. Papa a medi akyire nti wɔpɛ me ho asɛm. Awurade, nya me Nyankopɔn, ma wo ne me ntam nware. Yɛ ntam bɛboa me. Awurade, magye nkwa.